de na ekoso ha bia na mama mo hunu na mo atibie no afa na brason sie wura efikesie mu ankasa ne ekohwe amamre ne amane a ekoso na dabe enya bia ka kire nkirima ti mo adawroma mo mre me minimu nyina mo mese ne enko fikesie mu ne ekohwe de ekoso meda mo ase obi enum na video mu ni machi ne nwura ho ne ekohwe de ekoso meda mo ase Obi aso go tun sanjuma wa konsumo wa nti ya de ba ya almost let you do it's a good idea I'm going to face it so I'm going to go there what do you so the draw no we so we do bit match na da ba kasa we go buy play go ba no we no we go there see no we say that no I'm going to look at the other than to buy and no that's about the bonus is sharing yeah sure the Euras the Gramaka Ediama Eura Bafwa Oba say Omanu Kredie Ebre Lafam and Saudi Awutik Masia Unim the Ecoso Yatosu Yelu Opa say Bibi Man Terim M1 Usulity Mamsika American Sama Mo Yebi and Kredie no Mekano Ofanya Juma na Messe Eura so man kwai na osi bi kire Eura akom utufu achia me wadaroma akom ene ye beta Eura se ye dana siensa isanse ene mani age papa se mi benya minua se bigu amane atanso utufu adaroma se ju sihihye no fiti ase no se konteni akom e ya atoa e kam enem adaroma bru Sabia mini abranti ya obai etu no fokakra sanse sabi yewura na daroma emu yiwo enyi obi biara nsa no adwuma ntidie de kan so ne ntankese atosu biem hwe o papa sabi wafo bantuma akunyada hwe na namo to a otuye dwumadi a odiye edi boss antimane sabi gura o my Ghana na hwe ne so pepepe ne sua me kan bebrebe en kan tintin biara na minim se wo de sabi gura asafo ne yetete wo na minim se mesa no akasa koso adufo a kopim bra sabi gura bibia be pepepe otufu adawoma unsa no adwuma nti ye kase ye ka ade be chi so group prince why won si bibi nchi adawoma yeah enti se abonyana to na dabroma do noa wa hwehwem ayi be me ya wo be ya edika asida kase ne de be ma
ɛda na se papa ama osan sɛ kontre wonya no konti hina no bɛka akwamu hini ho a na akwamu hini ka no ho a na ma kumasiman so egyina na dawo mebu me pesa me ka de bi wo abranti a wo ba wo di enu kakra sabe minim sa wo papa be di akonya eto so bi ewu unu ya pani obnya de ba bi ko na no ye ya sabe santina adaroma wo do wo be em se wo ni nyina kontra konya no enye sabe play asa wo be no form fa utra jomo kasa hwiro ho so be kan yie o kasa memam also who say sabe ura bi wo baby ono na da sabe me ye she tu yo che enchire no enye asem bi voice yo be ka bia na amora na de unya okore baby na de oda na chija ne da bia unya kumasi mind une kutawo nti mesra osa wo ba fa ebuo eni die bia wo bia fa masata eni die bia wo bia nanan ma wo betuo mo etin kunya so ye wa habia dada ma wo betuo mo na fa ma wo enka se ade bi wo se bi ko nanan mo ya wo ntimi ina de wo trasa kawaje mo bi no se sante ine na bo anu so de bi eja mesra miwra ade fefa wa ya manu esra na wa balasi ya sewu achire Tsenyama enkoso kontrolo wo be yero ho so we school at university we ba be school help you ya be share class 1 na de bia de ya na be kan say se class 1 for a school for ni afa ni yi pa ba ko ni yi prefect sani ya so hatie wo ba be ye nyina ye prefect nature say unim nyansa say unim ngoma wo ba yero ho wo ahwe ni nyina so anyero ho no ahwe so a enema be ko basa enema ko basa so a otufo be nu no ho fi say ojo he nyina otufo no na ye nuona wo si dabi me ni dwa trobia me amhwe bayi bi eno no a wa hwe bayi mu eno ayudia yaka so papa bi dia konya bi nunya abedi akonya bi che bibi ye hu also obetumi dia konya ni o to va da oma en kama no ba bia prince o adama wants be the show Accra e pesi esle di eke eye obeni a obe children nanum enyina enyim ebi ofri ba tumi a chance ya odi aduru ha na agoni a wo besren banjuma agoni pudi akonya adonti akonya tufu adaroma ana oboy na sa akonya kasie sei ana ne o besire bia adonti fo yesuso ebe kasa kra edi tufu enyedo de roho ye kabio elise nananu
ɛyɛ adesua kɛse ubei ehia sɛ mamrɛ ne amanneɛ yɛfa ahenni mu no ma ne nyɛ o adehia kɛse sumpa matri no nyɛ ɔdada sumpa ɛna wobɛsom na wode abɛboa ewura na santiman obu mara kɔla nimu deɛ ɛka sumpa nokoradie ɛwɔ mu ewura ɔmpɛ otiri hwɛ ɔkyɛ yɛɔpɛ ne nokoradie ɛntam sɛdeɛ nananom ne mpanyinfoɔ sɛ yɛakyerɛ wɔ mu no tufoɔ ntam mɛmfa mede agorɔ kwan biara so mɛmfa meka no kwan biara so ɛtɔ hɔ apɛ di no ne ɛdeɛ ɛdɔnten ɛsɛ bantoma deɛ ɛwɔ hɔ ɛbɛsrɛ wɔ mmɔden na sisa hɔ na ɛhɔ nyɛ krabɛhwɛ yɛnka nkɔ akyiri ɛdɔnten deɛ yɛka si ɛnoa ne sɛ tufoɔ badaroma sɛ wode no aba tufoɔ akyame sɛ wode no aba badaroma ɛsɛbi ama kwan na ɔmmra mbɛsi bibi nkyerɛ enim sɛ biribi ba na sɛ yɛkɔ saa menyɛ obi a menye no bɛdwene na makyerɛ no nea ɛsɛ sɛ ɔyɛ na santima yɛdi nkonim otumfoɔ nea mɛsrɛ wo ne sɛ nana bantoma hena a ɔbɛyɛ nokwarefoɔ because akonnwa a wobɛtena so ɛso paa so ɔdi nokware a ɛna bɛma asantima nso so yɛanimu apagya otumfoɔ akyerɛ me moma nana bantoma hene ɔnse biribi nkyerɛ otumfoɔ yɛde aseda kɛseɛ ma wo me nua ketewa sɛbesɛbesɛbe akudo na asi fam wayi na ma ɛ wosomaa me ne na kasa bebree afotuo nyinaa mede ama no ne tiatia ne sɛ me nua ketewa a woba mahyɛ wo bɔ mesan hyɛ wo bɔ meda hɔ ma wo mene santiman san na otumfoɔ ma me kwan na mede anim na mekɔ meda hɔ ma wo tufoɔ akyɛ me hene mehyerɛ wo yɛwura ɔma no kwan wɔnsan si me nkyerɛ yɛka nie deɛ di kan ɛyɛ ase da ɛmu oduro ne ɛde ma yɛwura asantehen sɛ wanya obi a ɔba bɛfa baafo asare amankwa eti a ɔtɔ so no etu owurɛ yi wode kɔdɔkɔ maa no bɔɔlo kuo wɔyɛ nafa ndidie biara ɛma wɔgye dwetɛ kuruwa ɛde brɛ wo didi a wɔanya wɔ ne mu nnɛ wɔde saa akonnwa kɛseɛ ɛde hyɛ ne nsa ɛde ma no yɛbunkum ama hi afutu kakra a yɛka akonnwa no a wɔba bɛtena so no ɛso ɛnyɛ ketewa sɛbi yɛwura tia no na akyi a wɔde tena se ɛgya wo ɔsaa kyekyere sa ɛsaa de ma wo ade nti a ɛfiri sɛ onimutirim na wɔagya saa nneɛma wɔ nyinaa ɛde ama wo ɔreba ma otumfoɔ adaroma ɔhu tirim wasɛn liem
na ne ho tiri na afei una wodi kan kasa sasante menhia una wodi kan kasa ansa na ye yakabi asam no ba tie mu yie ansa na obeka bibia fa ho waka sase otumfo sare na kontre so aka onu na bu no mata wuci amodi kuda intam kese yade a ehu yie tie ha satam kese ya nti na odi gina ha eba be so otumfo nkunso bia si bibi a kire no ma kwan a eti enfani agro kra Bokuma ma hidi ya di etawachi otumfo adawo ma na kwan no si bibi ncho